Yewo ade ba ko se wo hu nkomhye no na wo ye hu adwuma eno so wo ho enti ebia nipa na nkomhye ne ba ne nchen ono ye hu adwuma ana se ni wo hu nkomhye no ye hu adwuma. It's two things, okay? Enti nyame betimi abam in the instance nia ote nkomhye no o ye hu adwuma ana se ni wo hu nkomhye no ye hu adwuma ene na ma ensesa yetimi ba saa bere na o manku ni nyina ayede abochenku fi se no odifo ayede abakurum bi saa bere no odifo makurum je se wate se wurade se kokache man sisi in the Old Testament no enti abere bi omu so odifo abakurum nim se nyame beka se o man no ana nipa bi hu ana efie bi hu enti obi aya alert enti eba ne saa na kire se wo mo hye nkom no ede ma John Dramani Mahama no wo mo ye hu adwuma enti na no ba mu an eno no wo ho ana se wono na ono so ye frɛ ne se ono bedi o mampanyin no so ye hu adwuma. Adisha wo Ghana ha nyina ye mo bibia kwa aba ede ba too much GH so mesre wa fe ni wo hu mia ye madom na subscribe na like so na share video no efa ema me na ensem we na ye ba betwe ho sra ni abasa no anu odi yin papa ye bowura eye o my Ghana mutitiri ni social media ni ahodo na Ghana ye huhu patches wo bia ye msese no adechi na ni panda so tenkwamu anu odatwe di ampo wase esa de ni emesi kono oni awonim so obeda kra wontimi nsori biem nanso enne edi saa niema ni nyina ebesi esanse ensem wo ekokọ so ni nyina na ehia nipa bi a obetumi ama ye ensem ni muntiase na yade ye ho ewo niema bi ho ame ho na me ma apostle chedi akwa abane emfa ye common enso odifo be mo akwa abade ba too much GH meje so papa yo me da tiefo ase se omonyamre esa akan ho nenso na nyame adom sunsum ni de wie masanka na nyame baye adom afi Ghana yebeti asampa na omo ye adwuma adwatonfo so yebompa ye momo so munya komato na nyame be bi kwan afi ene mo bekoyi daddy ensem ekoso wo my Ghana mo gidi yie pass wa yetememu ni yidie wote dodo na edi kan me pese me bisa se onyame okasa ne ma ho a osada ne nano ana yo ye ede nyankopon ase ade ba ko ese yetiase ne se onyankopon kasa ne ma ho a otimi dane no odane no otimi dane esesa sem na wo ka kire esesa sem na wadi kan yakan esa ema enhihye foforo ana se oma kwankire foforo ewo ade ba ko na wo kasa fa ho ana se nipa ba ko na wo kasa fa ho enti ye wade bi a ese enkrofo tiase ne se in the prophetic ne ye wo the way you see the thing and there's interpretation. Ye wo ekwan ya hu ade no ena ewo senia ese wo chirechire mu se hu ade no trasa na wo kana trasa it means that you are not matured in the prophetic office or you are not matured in delivery of the prophecy. Okay, all right, young cretrosem why Isaiah nkomsha or the ma Hezekiah no actually say na Hezekiah babu na ene na yen komhya nyame di kan de ma no ahyase no ofiri fie ba Hezekiah ho wo fie no ewade ka kire ne se ko ka kire Hezekiah se siesie won samanse na wo be ko nkrachi beti o abra wodifo Isaiah free fie ho no wonam kwan so wonya ndru fie na Bible se Hezekiah dane ne kire fasu ene wo bom pa ye sufre wurade se wurade enkomhya wodifo de abani metie enkomhya ne de but me na me nyintum entim sra mesre ne se wurade ye hu bibi na Hezekiah gusu bompa ye na Bible se na wonya ndru fie ye an wodifo Isaiah sate se me na me ka kire wo se ko ka kire Hezekiah se wo bewudie but san ko ne nchen ko ka kire ne se me a me ka kire so onye ne nsamanse yie no ma san se sam adwene me de mfie poli 15 asa ka ne mfie. Wow. Na se ba ne saade a wonyame nke nim so enyansabo akwa. Onim se de ebe koso ni adechi ade ebesi wonim. Enti e ba ne seidi a na kire se ye beto abasofo na omo hyehye nkom se ye mampani a wanya amei a vice president Dr. Baumia. Wono na ebedie na ama no se so omo ka se omo se that say the Lord. Enti no e kire se ye mampani a wonya ye John Dramani Mahama ebo mpa ye bi na nyame esesa no ana. Now, ye wo ade ba ko se wo hu nkomhye no na wo ye hu adwuma eno so wo ho enti ebia nipa na enkomhye ne ba ne nchen ono ye hu adwuma
anaasɛ ne ohu nkɔmhyɛ no ɛyɛ ho adwuma. Okay. It's two things. Okay, enti nyame betimi abam in the instance near ɔte nkɔmhyɛ no ɔyɛ ho adwuma anaasɛ ne ohu nkɔmhyɛ no ɛyɛ ho adwuma. Okay. Ɛne na ma ensesa yɛtimi ba. Enti sɛ wohwɛ Bible sɛ in 1 Samuel chapter 16 no, Bible sɛ no odiifo Samuel ɛte Awurade ne sɛ ekosi mmerɛ bɛn ɛna wobɛdi sɛ ho yaw fi sɛ mayi na fira akonya no so sɛ ɔhene. Enti tumika kɔgye si fie na mahyɛ aberante bi wɔ fie woduru fie hɔ a mɛkyerɛ onipa korɔ na mmerante wɔ fie hɔ but one pinpoint nipa korɔ a wɔkɔsi ne hene no wɔse woduru fie hɔ ansa na mɛkyerɛ onipa korɔ. Na odiifo Samuel te asɛm no ne yam hyɛ no na ɔno no ɔyɛ odiifo no ɔno te nkɔmhyɛ no. Bible sɛ no ɔka kyerɛ Awurade sɛ Saul gu so te akonya no so. Enti sɛ mekɔ ne mekɔka kyerɛ ne sɛ Awurade sa besi hene wɔ man wei mu a abrɛ ɔno te akonya no so a ɛne ɛsɛ ɔbɛkumi o. Enti Awurade yɛ hu bibi. Enti hɔ no Awurade ka kyerɛ ne sɛ kɔ no akɔfa wɔ dwan na kɔkum odwan no na wokum odwan no wi a bɔwura Jesse fie sɛ ɛyɛ akwankyerɛ na wobɛyɛ wɔ fie hɔ. Na sɛ mɛma no pie firi fie hɔ no ba wi afei mɛkyerɛ wo nipa korɔ a mepɛ sɛ ɔyɛ ɔhene no. Na mɛkyerɛ wo nipa korɔ no wi afei fa ngugu ne so ne si ne hene wɔ fie hɔ. Saa bere na ɔmanku ni nyinaa ayɛ den abɔkyenku fi sɛ no odiifo ayɛ den abakurom fi sɛ saa mmerɛ no odiifo makurom gye sɛ wate sɛ Awurade se kɔka kyerɛ man sisi. Okay. In the Old Testament no. Okay. Enti abere bi a mo so odiifo abakurom nim sɛ nyame bɛka sɛ ɔman no. Okay. Ana nipa bi ho ana efie bi ho enti obi ayɛ alert. Enti eba ne sa na kyerɛ sɛ wɔn mo hyɛ nkɔm no ɛde ma John Dramani Mahama no wɔn yɛ ho adwuma nti na no baa mu ana. Ɛno no wɔ hɔ. Ana sɛ ɔno na ɔno so yɛ frɛ no sɛ ɔno bɛdi ɔmanpanyin no so yɛ ho adwuma. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ baako ne deɛ wanya adwuma na ana asɛsɛn. Adeɛ baako ne sɛ Daniel chapter 2 verse 21 ma yɛte ase sɛ na Onyankopɔn na esi hene. Yeah. What did I say? Enti obi betima na adwene sɛ mepɛ sɛ medi hene. Ba sɛ nya Nyankopɔn na bɛsɛ wotena konwa no so a ne obɛyɛ bia ɛnyɛ adwuma. Wow. Yes. Enti eba ne sɛ abatoɔ ho ɛyɛ football ho a ɛho behia sɛ odiifo bɛhyɛ saa ne ma ne ho nkɔmɔ ana. Ade ba ko ɛsɛ yɛte ase ne sɛ Onyankopɔn na bɔ ɔman. Onyankopɔn na bɔ asase. Enti sɛ wɔka sɛ obi yɛ footballer ɔwɔ he? Ɔwɔ asase. Okay. Number 2, Bible said na Awurade wo ye honhom. Honhom so de ho biribia. Honhom nte se me ne wo wedi we. There be. A spirit sees more than the distance we are now. Nti honhom betimi awa ha. Na nso no ho akire. What na say? Good. Enti betimi ne watena ha. But na me firi baabi a meti ene we. Na ma bawura baabi te se Kumase. Na ma ka to se wabusuani bi e wo Kumase. Adentia. Because now honhom a etimi mu no edimi to kwan firi baabi a wo honam yi mu edimi wure baabi a wobusuani no wo Kumase wo e kire me ade ana me te ade a e koso wo. Because me honhom mu nipa. Nti Bible say na okwaje suafo no ka kye mo say momo nko baabi a no mo ntwe ho nkonkron accept one wo say mo ntwe ho nkonkron si se ho nkonkron be ba mo so no momo nko baabi a because ono na be mo ma ho de edi kan. Number 2, ono na be kire omo. Nti when the Holy Spirit comes upon you, it's a teacher or kire ade. Or kire onyoma. Nti so obi a wo nkonkuru bia no etenne eye Nyankopon ne. Wo kire no. Nti se obi wa asase so a no owo Awurade Nyankopon na asase a wabɔ so. Nti se wo ye footballer o, se wo ton ade o market o. Okay. Se wo ye dwadini o, se wo ye politician o. Won so wo ye nyame abode. Wo ye nyame abode de. And it means the spirit has control over your body. Odifo no wo ho. Eno wo ho na se ye ka ne se ye ba beto aba. Ye nim se abato ne ye game. Sir. Eye game no bibia betumi asi. Sir. Enti osofo ana se odifo a wodi nyame manim kyerɛkyerɛ ye kwan no. Eho behia se saa de no eba ye be hye ho nkomo ana. Yes, ehia se ye hye ho nkom. Na de enti ne ye hye nkom na na bi de ato afa nkyɛn ne. Enti na di kan me ka se ye won ye wo ten commission.
na ɔyɛ ho adwuma Okay. ɛne ɛwɔ ne nkɔmhyɛ ne ba ne nkyɛn ɔno nso yɛ nkɔmhyɛ ne ho adwuma enti ɛyɛ two things in place sɛ onipa a wɔte nkɔmhyɛ no ɔyɛ ho adwuma a ɛtumi de adaneɛ ɛba number 2 ne nkɔmhyɛ no so nam no so a ɛba no ɔno nso bɛtumi ayɛ ho adwuma ama nsesaeɛ aba Okay. now mayantia de bia so Daniel chapter 2 verse 21 tie Bible or see and he changes the times and the seasons he removed kings and he setteth up kings he gives wisdom to the wise and knowledge to them that know understanding enti onyankopɔ na yɛde bɛn osi hene Okay. enti wobɛtumi atena ɔde maka sɛ medwɛn party wei but baby a woyɛ party meeting no nyankopɔn edi kan yi akyerɛ odifo bi wɔ ne dem Ah, nipa no onye well known e wo oman ni mu. Dabi. Ne yi actually. Because assassin ye wurade dia. Okay. And wo ye honhom. Enti nye wo no kokko mu bia no no wurade wo. Okay. O tena ba tena say. Good. Enti obi beka say ade enti na so odifo no etimi nya wo asem. Ade a ba ese wo te ase ne say. So okay Ephesians na. Oh, wurade hu. Okay Ephesians na. Or see he gave some apostles, some prophets, some teachers, some evangelists. For the edification of the body of Christ until we all come into unity. Senya be ye nyina ye ba be ye brako e wawurade mu. Okay. Aha. Enti odifo ne adwene apostle ne adwene evangelist ne adwene ne nkyerɛkyerɛ wɔde ba nyina ne se ye nyina ba be ye brako Kristo mu ananya nkropo mu. Okay. Enti emfa wo se bia wo ba na sɔre ana wo ma na sɔre. Wo nyame adwene pɔ ne se wo nso wo ba be ka no. Okay. What did I say? Aha. Enti ubatima wo kukoma ye ne obeye de. But nyame obo na assassin has control over the earth and those that are in. Wow. Enti odifo ebra ye beto aba ne kra ye tu wie ye no. Edifo ni bisa aba abonten be kan se wo mu hu ne se eye ye mampani John Dramani Mahama ene ne vice no ewuo bi ben wo mo ansha na o mantimi eni eye akonya no anche. Nyame etumi eka sa asem no e de kire ne ma na so enim se nyame oyi kire a ne wase no. Enti ne kwan no so se wo mo ba eye abonten de betu dwa ma obi ate ya na. Yo. Ne kwan ne de eno ano no. So be ba abonten aba. Ade aba ko no say there is maturity in delivery. Oh, and was so who ade ne say. And I was say I will present ade na che nipa ne say. What the matter say? Tie. The Bible said na Ewurade kasa kire wodifo Nathan. Senior ohene David ayeni na wafom me Ewurade. Enti kona ko ka kire. Senior wayeni na wafom me Ewurade. Enti behwe akonya na eden efi ne so. Na odifo Nathan koduru fi ho no ohunade ne different o. But in presentation that was not how he presented the thing to King David. Okodu odi ohene David wo no wakache ohene ne se ohene yi hwe asem bi esi okure mu awoyi ene se obi oyo defo onyan bebre na onya hoho oni fie na onya hoho no obi a wono ne wo chi no okuro no no ono ne ni dwan ba ko na odi hunu ni na oyesikani no eko fae anu okum no anu ohene David se na na obi timi kira wiase ne tim ya den sei no ye nipa bone sem sei na ade nipa na ye no mi amene ne bedi ana so ohine bo ne ebe de so mu die Na ne ye wa. na ne mi kan eye wo a wo fitire na asem no wo na ne Ewurade sie ni and then he presented the prophecy that he saw. So there is a way of seeing and there is a way of delivery. And then you can say maturity in the prophetic office. Enti odifo bi wo ho a wo hu na de. But in delivery, because of his maturity, nipa no. Okay. But your problem is here our system say there are many that call themselves prophets, but they are not prophets. No mu ye den. They have called themselves that they are prophets. Okay. But Bible says yenya mani nyina nyimbo. Enti sisi ani yentimi nje dio. Okay. But Bible says wo mo aba. Ebe mo yehunu ba bia eden eduaba na eden efriba. Enti enya na eden etwabere no so. Ade enti eja ma twabere na so no se enya ye ne yefre om. So obi so edifo a sister me no ti o enya ne yefre om. Enti ni wo fre om no mbu akonta ma no. Ana sa so twem bi so wo ho a ono ba eden obebu om.
Enti se eba ne se eye parliament ho so yewura ho no mu a asofo ye bi esa be kan ne se o mehu se red flags bi ana se ntoma kokko se parliament o mu ne se nche by election bi e ba be koso daddy we odifo ni bi sa eniema na ebobo ban eye prediction no mo predict ana se ebetumi aye se onyame na aka sansem yo in the prophetic office no eniema bi wo ho nyame betima danedi 1. Number 2, your time frame and so account. Obu wa betime hu na de sisi ya o, but na enye na asem. And the Bible said na Joseph we fiase. No hene no so dae. No hene na nte dae na se. Na ne no wasom no ahemfie wo no, ono so no we fiase ni bi. Na emre bae ma yi ni free fie na se e ma osan koye na dwuma bio. Na ohene no guso bobo hu a wo se me so dae na me no kura number 1 me wure fi dae. Number 2, Diana so me pe mun chiremu. Ana Branton ka se bo mi wo prison no, mi hye papa bi wo ye friend Joseph. No da me da ye di ase e kire me. Na wo kire ase no, wo kire me se e be se me frefie ase masa ba hemfie bi. Enu ntimi gidi se ono so betima ye den, a kire wo da ye na ase ama. Na Bible se ni ye friend Joseph ma ne ba ohene ne nchen. No ka kire ne se ohene ye da ye a wakan me ko ba wo mpa ye na wurade a me som no. Obekasa kire me no kasa kire me mesa ba wo nchen. The Bible so hene no eja no kwan no koye koda bompaye na ade kire Joseph sa bae no Bible say ne wade da ne di kire ne se da ye ohene no so ye no eye koma besi wo ma no so ba enye sa abre no okay na ye mfie bi eda anim enti won siesi wo man no won tutu nyama yi se ne be ya sa emfie ni beduru a ekom enye de ben ensi wo man no now ebeti me ba so omahu na ade ba ko no say God has the prerogative to change or to leave anything that he predicts. Enye nipa. okay Number 2, God has also given authority to people in the prophetic office. Enti nkrofo bo wa omugina edifuo musrem ebetimia ka asem enye nyame ne kai but in their office as a prophet it will come to pass. Because the Edikana said, every prophet is a mouthpiece of God. Yeah. And to this one catch say, before the God whom I stand, there will not be rain in Israel for the next 3 years. And it was so. He didn't say God said. One kasi nyame si o. And let for the omuka no mu de chat what that say the Lord o nyame say. And I make us say in the perspective no ye maturity in delivery. Oh, and ye ni wo hu anya make us be catch wo man no anase eye for your personal gain. Wow. Yes. Nyame timi ma obi bisa be kan na ye for wan kasa wo personal gains Yes. no de ama wo. Nyame betimi ama wo enkomhye. But no one can trust be catch wo man mu no. Na efa wo man nso ho. Sa ebetimi for man no. But ebia no wo man komhye no for an individual. Okay. Enti ehona maturity ba mu no. Number 2, ehona education so ba mu no. Because some lack education. Enti omo nti nyama bi ase. Okay. Now there are ways of delivery in our system these days. Your ministers they have their offices, they have their secretaries, they have their aides, they have their assistants. And your way of approaching people in personalities. Enti yamane say bia obi a president. Obi abetima soraka bia fa no. Enti na no nti na odi nyina chi. Debi. It makes him lose his place as a president. Okay. Entina, even in the affairs of the president, there are people that sees to it. There are protocols. Sene beya enema be kono totin sene se kono. Na na dwuma so ye no nya kwanti me adwuma no ye. Ebinum san so de abeto abonten se eye John Dramani Mahama ne nsem bi a wokeka ye se wo ba akonya ne so a obeba beye ni nyina enya de obetumi aye niam obe nemum afi kwa de wo be se niam akra eno so da de na be ka fa Yo eno ye omadwen kire. That's their perspective. And it will be in line say be more information be I'm not privy to. Because obo ho na watensem wonya information bi ana odwen party no. Anebia owachire or
personal intelligence be a winya. Which is giving that person that audacity to be able to say those things. But ebia from apart from that, no, Osha senya ebia nyama esifa koso wo online mu. Looking at the state of the economy, looking at how enyoma ekoso wo online mu, ehse ne sikasem esifa kono a ono analysis of Osha no, odumu se in the short term of the 4 years ebia dia ma no, ontimi fan cover gap no enrichi enyoma esi otimi ye deben eye. Enti so wohwe sa 4 year term na ebia dia ma no ha ebia na entimi enya possible say obetimi adu sa emre no enti na ema omo enti na obetimi ama na dwene pose oh ebia me 4 years ye dia ma na idia education sector maybe ehihim ebia wohwe agriculture ebia ehihim ebia wohwe ye finance ehihim in the international market we are not standing well. Intiama investors are also drawing back. Or the depreciation of our cedi. Or esikana enyine ye wo amamai esikan nkita hudie nwa. Na it shows some kind of statistics mwase 4 years na yedi amano no obetimi a recover sa damages ni nyina. Entino obetimi a predict. But in view of that no ono so betena konwa no so no ewo enyoma policies ni nyama ono so yeden editu akwan mu. So ono na chana dwene de but ebia nipa no ono so betena konwa no so no ono so nim nyoma odi tutu akwan mu a ogidi se sa nyoma no etimi ekono sa akwan no so a ebetimi ama oman no ayi na ebinum so kire says 4 years ne so na emampani efiri akonwa no so ade odi na chi oba no ebetumi aba no so aba Frankatuni e de ama NDC ama nyoko but Ghana fo bi kan say ye ntena se ema oba eni yeso se wo ye pani oba edi oman so anase oba di bibia ni mukan a esei anase yeyi media nka be mede so in our new phase of our political era no yebenya se oba edi oman ni anim because adeba kwa me hunu say women have capacity to do a lot of things at the same time unlike most men. Okay. Na a man so ewa badaye enti sadie bi say they have that eagerness, they have that strength, they have that passion to work towards recovery of Adiana essay. And to me, I would have want to see our next phase of our political journey with a lady being the forefront as a president. And Kabeme Depa. DNT now who ne say Kabaya with the panemum, a man edi da bia, but a dear at this ronkun who ba munti I want to say or ban about next 4 years a bebwa. And the media can kind of say, am I a beer they are multi-taxed? Brother can say multi-tax, and we are conforming to me at the same time. And looking at the world spectrum, no so who say, am I being so dear mind be so? If you look at Liberia, we had a women president there in Liberia also. Now, you see a lot of enyoma or ba you know why ya abua or mine as a woman. And oshe ye setting munsua or ba so e will fear in our cultures and ma edi adi ni muswa oma boy be brave. And looking at our history in putting the country in the place we are today, so you say and ma be brave dia continuum ye can obi to say yasan to amu nyina they played major roles in putting the country where we are today. And to me say oba so eba be di o man so it will be a good aspect because for some time now to this 9th parliament that we are in now it has been all men. Yeah. So we get a new face of a woman because earlier on also not Oba as a vice, so people were saying Ghanaians are ready for a woman to come in the forefront. But we have a free bar with her leadership role in the university. She was heading also to now coming into politics also. I would say the profile has been a good one. And so to me, I want to say a massive crafty. There are people that take care of the home. And so say yeah, you're my moon so sir. It'll be a good thing for us to see a new face of our political era having a woman. So my women empowerment to support it. Oh yes, I really support. I really support it because let me say a mouthpiece for a lot of people rather than men. And men so some people see to be authoritative. And say a man so badaye. Or you see, they have compassion when they are doing things, unlike men. And
Amine be bring so Emma Eddie and it doesn't move from that era to west. Say from that era, no say changes, no, yeah, better, and you see a good lot of changes because me heard Liberia say, Johnson Sirleaf was so here, or free so here. There was a man that came also after that the ex-footballer George Weah. But looking at Amumi normal terms, no, people were not okay with what George Weah came to do. But we had Johnson Sirleaf, I think it left a good mark on the country of Liberia. And Timon said, yeah, so yeah, next phase of political regime, say, or Baba Bedi president. I personally, I will really want to see a woman come in the forefront for a change also in our political spectrum. Adofonom Apostle Chedi so no de women empowerment dey support pa enu nti no 4 years e di anim no se Muhammad twa na sumdwe mu wi a ebe de se ye maame nso eba be Frankatuni e di ama NDC no no so eyi ne vice na empire ne ye bo so yi oba ka ho de a na che se ne afiga ne ma no ye nso benya ba bia agina. Yadamo Asedmo Mrenso, we are very grateful for your wonderful time staying with us this period. My name is Apostle Stanley Chedi, and my contact is 0249 222 990 or 053 65 80807. 0249 222 990 or 053 65 80807. God richly bless you for staying with us. Ghana this year, Hannah Brema, Quima, Yadi, and common in an we see ye. Ya papa, wa can't send be bright, major de say also no what it be. Feel free so bet you what journey our comment section. No, I say, and more real fees to say hi too much GH so. Subscribe and like and share video no efamame. Be on this would me pa bosso. Sebe ya upload bia to ma ube to me and bia share. Ya all the social media platforms in eso. E just so him ma and I'm just so. You be say